krata na ebedi wanim mampon traditional council no me na no me ne wo kasa aye no okay aha na ono no oye nitifo se wo bedi bone a na wafa obi abata ne ho sa krata no wo hwe ehwe a enye ye nana na wonya ne ba bi kro no na kachi ne free da sibire se bonsu sa ne tie na de ma ye di mamponfo ho ya no se ye nya krata we ne ye ba wo mo na so se krata we ya pie na ye hene no satam na da sibire se bonsu otosu mienu no ho na na she fridge m okay na o shaase na o de sa krata we di djuma ne de na na te ase na o te ase kopim se otoye ena ye se ne ye beko ho na afi ye ne wo makokasa because de ye hunu no e wasi ye hunu de tue mu ye ko mampon de di kai o mo hye ye da na de ya na wo mu ni se wo wakọ baabi no e de ne kwa adu akoro no onu ko ho bi na se won so o fra o mo mfa biem because obia allegedly minimude obia ansa kane de nti wo fra obia mfa biem ensem a ye koso no wo kaya ehemfuni bebre edin ewum na de enya no kure wom ni se sakra wo no ye ne ti obe ayi jamfi no enko hye ho da asa de kura wo no enya no kure ye nko da sesi akra ye bai na nka omo ne ye na eba ha sa ekuro ye no ye ne omu nyina ne nam ba bi ebeko bia ye ne omo ne nam enti entokwa de ebi nsi da na se kentokwa mposia enka mo kura mo ye hwehwemu mo be koma mponje e be ka se o bibi sa aba nkuro mienu ntem ebi nsi da na odi boni bia o ba bia o de fa sesi a me na o ka sei me wo audio su a e wa ha ye nananom a edi ye opemso achi no ebi edin apie audio ni nyina me de ama producer omo akwaji sika wo ne ho ana me ba chawo ensase a waton de ama bi se de make bia me ka se wa mo musika ni bia allegedly an me wo audio a e kire se asase nan we de ye nana mamsen hene dia wo ma obi entache usida wo so kra ba bedua gu me de ma papa yi ana kire se wa manana no bi nsase wo ho me ba chawan na nye mom nye sikasem waton oton ma wo mo okay aha sasa na meka no enti odi omudi atoto so na se si amene okasa idie nsase no a ewo ho no metimi akase uche wo nomu wo ha emu adu okunu mienu de waye cadastral atoso ewo kuro no ensase nyina ya waton na de wo ka ne se eye ntome ene ye kuro ehye fine kuro mienu hye se ono ba ye mpo eye emfia hena ni a enka studio ha yeti ntome ba kusi wa enka enko ha ono kuro no nso ye susade na nso ye ni free ye no de ye hunu nyina ye hyebo a ye bo no eye ntome na onofo de to ye hye we ni we na ntome kakra ni si ho we ni we saa enti ensu a separate wo no eni enkura atwa ye ho ahia no wo ho ene papa iba ye de ne fa so ensu no sakra onofo frɛ no afiesu afiesu no ye ne asoroma so hye ye ne ntonso hye ye ne adanwoma se hye bonwere nsukro na afa ebra na awuremu akobo odam ewo edweso enti nsukro no na atwa kuro ni ho ahia ye ni kuro we ena o de say sa kuro no a wo ka se wo mo otumfo ese o mehwe esoma wo mo no o mo no nso no ye ne o mo hye ewo ho o mo kra de sesi asase betem o mo ni bi eno ye jamfi wo no okay wo mu ni asase betim se kura wo ho o ma ton mo de nyina nyi wo mo we ne di ka ton wo mo asase wo ka krata na wo be hu se wo mu ne di ka akoton sa na ho na sa eno tibesi hanom na obeye boni bia so a odikai eden krata atoto police station odikai de bi ko mamponten no odi bi akọ Moro market na afu akọwie wo central mimi wo hoyi ya becheme ye ko ya prosini a wo ho ka kire me se na se tutu nsa ase na moton na sa prosini no ma ka kire me nyankopon se ma ne pension pay enyo no ne beche wa boni dua me se ne pension pay obi na nchama wo mo ene ma because eye yia na papa no odi mi hye mu anadwobre na mbusa se boni be na maye sama koto na se tutu asase nipa na nya wo hene de edikai wo so kra mfra santima ma wo bedi wo pa nenso de bia de mekan se minimuda obi agye adi enti no obi anim se ne yonko agye me
enti omu bugu ye so ye ni kamafo enti nana de eko so ne se ehemfo a wo mu din ewo audio so ama media ma producer ni nyina no emre bedu no wo mu nyina wo so obia ba ebeyi na no wo papa no ensem ho esan se o mo ama onu fire wo mu sesi ameno kasa yi efiri chineko wo ho na police car besi adaya asase bi a obi de ma me a yesi so dai o se tutu abeton enti no ye be che nipa na wodi bone ne de wote ho ne so ma mo ani yemo ya o nipa na wodi bone ne wote ho as obi anim no apolisifoɔ no obi aboye mfita eduku ukoye case ya obi mfiu but ono de na meseye ma ponte apolisifoɔ mo ne ese kete na eda ye bedumi ko coach wa half acres na me yare da fie na me ma menu aba akokɔ ye na me say ma me ne police ni nka so ka kire mde say menya sika atɔ yagu om ka ni mu amana kwa na me so me yare da fie ampa papa ne de ayi ne be ma wo so obetimi de atoso a odwi kokko ni nyina ya sesi ameno ka say ho no allegedly wo say ye nana mampo he na wa firi mu no wona beton 18 acres e wo sa side ho da se be se bo so nya ai sabre no na ankrofo adai esisi ayi ho wadwi ni nyina ya ni nyina ni mfoni na e wo ho no mekɔ ho ahomache ene ko video because wo kɔ na se nkrofo ni bi hu wa papa obusa wo se wo yo noni na wa nhunu nyansa ka se da bi memfiri wa papa wuntimi mafie o ma bo obi tuo ho pen etu ankasa pay de one shot no mo me man time bia na yensa ase ne ba ku bi de ya fafu no wo so ya mampontia police for ne di animu e ba ya be fa ya efunu mo fa ye no mo hwe ye no na ye tuo ne de aboni pa ko ya no de na as was say that denti no mo ye nhunu se tuo ana se bibi ena omunu be fa ya omokosie ye enti wo no asem de senye papa mo a mo ye meme na mo be ma asem na duru opem so animu a ohini bie ni hono mo a ye besi ni so ahemfie wa papa na obete because baby abai wadwen so de be fa bia no na ono so adikai wo honom na wakose ho ye wo hoi enwa nyina ye tu abia ahemfie wo mfie mienu ne fani ye papa ye nana onyante baby asem ne wo ena se wa se ye yi yanim ende ye kasa wo hai emfa ho se obesoma ne nkrofo nse mo hwere baby ankrofo we tie efi se wo no ahemfie ho de hye baako abrante me ne na nenam mo hugu su gun kra mo de mo mammo ni mo mra ai me ne abrante na nenam prince ne na na ti hoyi na prince no eyese ahemfie nsa ase ne de ompene ma ozetutu ne mfa eko hadai etu ni firi wono because na o mankrofo ba kronu behwehwe boye no enti na wosi etu ni firi ho afei na ya wose ye pra kra ne nkwanti na se ne ko ba ne sa dia sa wo se tutu no ye filling station no ai wa ye mo nkoda wo sa enti na wose onana ana wa ye soja aban no de time so wo sa enti na wose me nanan esan eni ni din yie se de ewonya nsam nti no me nana no san epe nkrofo kan ne ho ko ne ho ekọ pa achew o na se ne mo na masoso ne so la show no na papa onse bibi wo ho no ma ye nya mansem pi nipa ni etu ene wo nam wudi bem na wa sa akọ no akọ na cho de wa mantim ne de ekum na sem no woni de dia asante ya asante na nanum bi na du mo kra mo jato ho ma asante ya asante eba baabi ani enya kura Yesu Kristo so ya makuru wa kura kempa me ifise ni mu ayehye na so konkode no de ni mo jato ye kura na ka asem ka mudi bi maka mo sin statue kura ma sese kura kwa na busuafo so edide tina kwasi buroni kwasi ampani ya blaster akopo bu wake up ore nsa ko bu mu Suarez sa na efre no na kiye ko se semi finals wo hu din awaje na mo asa akopa na chewa ekwa bi so na mo na motimo mantim ene de ana wona menya adwe me don ya adwene mo na mama ni tirimo ene de na say ya se bu SOMPA FM ye kete ye do anu ase ewura ye do anu ase sa se mu na santema ewura on patie no because me sa samu enu a eduru ba bi kra no se asante hene ene mwahifo mampo hene na de unu asase ahye o se tutu nsa eno e wo fan ya ni e de kone e de krata wi ma santema ewura no o kenka ya ni ahwe tam wo de asase no de ma wo
That's a say the Wonoo de wabom to. Baby. Say ɛna ɔka ya nso ɔsɛ memfa obi e masase ne so nkrofo ni nyina nso me de ɔmo pictures ya ma papa nkrofo na ɔde ɔmo basase ne so yenya emu mienu ɛna ache ɔmo wɔ atasaman so court obia nso police for chi no bi ɔmo eyi tu ofire ne de ya ɔda mu nanso se de wositi enti no kra no nkrofo no ɔmo anna cells kra ma de anche enso de wanom tenamo a ya che no wono de oda cells ya ide ne kokko okay de wodi abaisika wonamu o onenam kokko to ne agya no do de bangi bi ba ye gigi amanfo sika ye nkohu ye nansen maami bi ya che no anansen yankopon asa agya no ade a wo ye ya che no ebi nu so gusu o tv so eye bi na sansem we na wo koka se medika ka cho se santehene na kan se tuoto ba akopɛ